Yɛboa ne akorakora yɛn ho ne akae yɛn ho sɛ ɛnyɛ saa anamɔn no ne yɛhwɛ anim sɛ ɛbɛba. Na ne korakorakora no, Onyame dom yɛ a, by 2020 December 7th yɛto aba wie a, ne yɛkenkan wie a, obiara a ɔwɔ ɔman Ghana mu nyinaa no bɛgye atom sɛ aba no ɛyɛ aba pa. Nti yɛfa wɔ fidie kɛseɛ yi so ayɛ sɛ yɛ deɛ dadaada nyinaa yɛ drɔbɛn a Ghanafoɔ dodoɔ no ara de ɔmo adwenkyerɛ ɛne ɔmo kasa fa yi mu. Nti akwanya saa bɛda hɔ sɛ Nyame de dom yɛn kyɛ anɔpa 5:30 ɛkɔpem anɔpa nondu Rivoli Bantama bedwam. Me Afia Mankwaa Diamond Kyerɛ a ɛyɛ Sister Sandy bi yɛ guy Ampadu Dominic Obi nyinaa yɛ hɔ. PJ Muzi bɛbɛbɔ akyi dɔm na awia nso nɔmmienu kɔpem sɛ nonsia bɛbɔ apɛ mu nso Asawase yɛakɔ gyina hɔ na yɛakɔdi yɛn nkɔmmɔ nso akyerɛ Asawasefoɔ. In fact, yɛtwu so Asawase because yɛbɛ sɛ ma Asawasefoɔ te aseɛ sɛ dede bebrebe a ɛkɔ so nyinaa no ɛnyɛ adeɛ a Islamic som anaa Kristosom agye tom. Nti ɛyɛ ayɔnkofa sononko a ɛpɛ sɛ ɛbɛda nipa a ɛwɔ hɔ no ntam na wɔn nte aseɛ sɛ ɛyɛ aba ne yɛkɔto ne adwenkyerɛ ne yɛkɔkyerɛ. Nti sɛ mo adwene koraa ntumi ankɔ pɛ a, nkunimdim deɛ ɛsɛ sɛ ɛyɛ Ghana dea. Ɛnyɛ ntɔkwa pii. Nti yɛda wɔn ase, wɔn agye yɛ fɛ so sɛ Onyame yɛ adom akyina awie wɔn ne yɛhwe abom. Nti wei deɛ ɛnyɛ kasa tenten biara. Wagye yɛ fɛ so yi, ɛkyina yɛsrɛ sɛ ɔmo bɛtaa yɛ akyi yɛn nyinaa yɛ ba kyerɛ na biribiara nkɔ kama. Kòsi sɛ bɛwie yɛtaa wakyi denden. Yɛtaa wakyi na agya wosu mekɔ yi, adeɛ a mede gya wo ne sɛ afei na mate aseɛ sɛ yɛsɛ Onyame hyira wo a na wahyira wo. Afei na mate aseɛ sɛ abuburo kosua adeɛ ɛbɛyie ɛnsɛe. Nti Onyame n'ahoɔden, Onyame ahoɔden, ne tumi ɛne ne bambɔ ɛne n'adom ne n'ahummɔborɔ mede gya wo. Ɛka wo pɛ na ɛsɛ ayɛ Agya, Ɔba ne ne ho nkonko. Ɛka wo pɛ na asɔ ne aba wo nkyirima no nyinaa so. Awurade nhyɛ wo den. Ɛberɛ a ɛwɔ mu yi deɛ ɛne dwuma a yɛredi no, sɛ wonni Kristo a ɛyɛ major hindrance. Nti mekɔ baabi a deɛ mayɛ ne sɛ ɛnɛ nnipa bebree yɛwerɛ fie ho dwumadie no a wodi no koraa no, ɛma adeɛ baako bi pɛ na mpɛ wɔ ho ɛma ɛda so kae sɛ ɛyɛ bibifoɔ, ɛyɛ Ghanafoɔ, ɛyɛ Asantefoɔ. Ɛnyɛ proud of where we come from na ɛma nimdeɛ ɛne ɔdɔ ɛnyɛ baako a. Nti meka sɛ nyina kyerɛ twa wei deɛ na no da ɛm sɛ ne maame o sɛ ne nana ne firi mu. Ɔgɔrɔ. Na obi a ɔmaame afiri mu no, ɛnyɛ ayi ase na ɛbɛbɔ nsa. Ɛyi ase. Na mete TV so kasa hwɛ ɔmayene nyɛ sɛ TV no a ɔte so no nti no yɛntumi ɛnyi yɛn nsa abɔ. Ɛne da Nyame adaroma ɛde kyɛkyim ne sa bɔdeɛ ne fa nneɛma bebree ɛnam sɛ mede bɛfa bɛntuo. Ɛno sɛ aduro bɛyi. Meda ase, agya wo so. Ɔmayene wonya nkɔyɛ. Ɛwɔ saa. Nanado Nanado ba kuma sɛ onya fufuo diiɛ. Ɛwɔ saa. Ɔnya bi adi. Sɛde meka sɛ nka mi no nkwan mmiɛnsa, abunabunu ne nwa anaa rɛrɛ ɛne kɔtɔ ne akokɔ ayahɔ, anaasɛ wonya amane a na wode aboa me awia light soup ne mankɛn. Ɛnti me deɛ mempɛ no kɛseɛ bia sɛ menya saa nkwan mmiɛnsa wewia because problem wɔ Nkran ne sɛ wodi agorɔ a Nkran kwan nka sɛ Nkranfoɔ tie o. Nkran kwan. Wodi agorɔ a Nkran kwan wode bɛyɛ mfa to wɔ Kumase nkwan a wohu sɛ Nyame anim nokorɛ nie. Oh, dabi, ɔde magi dɔɔso. Yɛwɔ haw kɛseɛ wɔ Nkran. Gab no bɛyɛ sɛ tracker, bɛyɛ sɛ tracker, bɛyɛ sɛ tracker. Mɛ ba de bisa Nanado, Nanado ba kuma se ɛdeɛ na wodi yɛ? Fufuo ne kontomire a na ɔyɛ ne deɛ na ɛyɛ sononko koraa. Maa hene ɔte ɔmaa hene ɔte ɔte Nanado ɔte Nanado. Oh my goodness. Sɛ obi tɔ na ɔyɛ banku ne abekyerɛ na nkwa ne kate nkwa ne fa mi so bɛtwa mu o, mehwɛ so kɔm baabi nkwa yi de sɛ na esi ɛtɔ bɛhwam na sɛ da m'ani kɔgye kate nkwa ne ayi didi banku koraa m'ani abekyerɛ mpo masa saa kwan saa mmerɛ sɛ die yi. Wadara ma mi fi Nkran ba yɛ mi kuma wo di seɛ mi af Kenya ase di seɛ baa mi mi ti Nkran ko ara deɛ mi nti mu ama ɔnka mi. Dabi, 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 dabi. Wadara ma yɛduane dodoɔ naa deɛ Nyame anim nie ɛnyɛ yɛduane dodoɔ naa na ba. Ɔmaa hene sɛ wɔmfa nkonya yere ama. Dabi, mafa nkonya yere ama. Wɔmfa nkonya yere ama. Dabi, dabi, sɛ na ɔhene tu kwan a wode nkonya yere di ɔkyi sɛn? Ɛgya wo sɛ asɛm na ɔka yi na ha yɛ kwan ho na wo bɛbusa m sɛ ɔhene tu kwan a ɔde nkonya yere di n'akyi na hɔ yɛ bɛhwɛ ahemfie ama no. Maanu bokiti. Maanu bokiti. Wano bokiti. Maanu bokiti. Medase, medase. Kyia abusuafo a ɔmo tie nyinaa ma me. Ɛwɔ Nyame de kyɛ. Mahu sɛ apɛ Nanado asɛ. Nanado ɛnsɛm a ɔmaa hene kan yi mpakyɛ wohu ne sɛn? Ɛnha wo anaa? Me deɛ ɛha me, ɛha me paa. Oh, na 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 me kasa sa. No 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 yɛn fɛ bian didi. No no sɛ wunim sɛ wo ba wada o ma wa bɛnyɛ fufuo adi. Na mi nso mi kyerɛ ma de sɛ mi de wɛrɛ nkwan ne saa ne wa na mpa. Ɛyɛ na nsɛm a mi kɛ ha no. Nkurɔfoɔ deɛ na ɔka sɛ ha no pa. No ba nana ntumi ne mi kasa sa. Ɛha mi o sɛ wo sɛ wo ma mpanyin wo ba yɛ no wo de ɔsɛ ampesie ne kutu mi na apɛ. Obiara nso ne ne size wo da tia mi da ti bra wo da wohwɛ mi ti pa a mi yɛ bia ɛna pɛ osi mɛ. Na ɛyɛ de na ɔka kyerɛ mi sɛ wo deɛ wo no ɛha o. Wo ba bɛ di apɛm ampesie. Nana Addo ɔmo ahwɛ sɛ ɔyɛ bias. Nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛfam hɔ paa. Dabi ɛnyɛ osu mi ntumi nyɛ interview bi obi toa so ɛnyɛ meda mo ase. Yɛda ase ɔmo ahene Kabina Asante badwam akuku abɛduru Sante mantam ha nti obiara enyi n'asom ɛnsɛ bɛkɔ so ɛnyɛ ketewa. Ìbàkyɛn sɛsɛ ho ɛ na ɛwɔ deɛ ne nfa part 1 ɛntoa so wiase mu nsɛm so nhyira 104.5 FM ne kasa yi ɔgɔrɔ atra ase saa nso na ɛmi nua Kwesi Buafo amansa Buafo brekum nam 1 ɔno nso ofie ha ne producer na agye ampɔfo time akyi saa nso na Michael Bomichi dɔm aberanteɛ a ɔtɔ dundum gya nansa yɛ fire no ɛyɛ Don Richie ɛde kɔ Facebook live ɛna YouTube ɛna mu akɔ aba you face mask na bɛn microphone no maame asɛm ɔbɛka yi awerɛho yɛ paa asɛm metie na afei no maboto mentɛ ntie manfoɔ asɛm na ɛndeɛ ma metra se metie ma bi asɛm yi mewura ho maame yɛ brɛ papapapapa nso ɔgyefoɔ ne hwan ɔne twɛdwa mpɔn nyankopɔn ɛno mesa mɔkɔ aba nipa kyɛ wo din maame yɛ asɛ wa adi mfie sɛn mewɔ 52 years mfie 52 nkurom ne he pakyɛw me kurom deɛ biribi ntim de tɛ na mewɔ afrantwo. Yo mepakyɛw wawofo te ase? Mepakyɛw me papa afiri mu, me maame na ɛwɔ hɔ. Wadi mfie sɛn? Me maame ese ɔwɔ 92 years. Mfie 92 ne nyinaa ɛyɛ. Mamu sɛ na waproduce o maame? Mepakyɛw ma wo sis mmiɛnsa afiri mu aka 3. Mmaa sɛ na mmarima sɛn? Mmarima 2, bɛrima 1. Ɛna asɔre bɛn na ɔkɔ? Wode w'asɔre nso sie. Ne sɛ asɔre nyɛ wo dea. Obiara kɔ saa asɔre bi ne nkwa na. Mekɔ deeper life. Nti life no yɛ deep. Very very deep. Ne nyinaa ɛyɛ. Maame dwumadi ato din wiase mu nsɛm ɛyɛ adeɛ a wotie. Pacho metie hɔ a mefiri tie nyɛ ne hɔ a na de bia nɔpɛ awia anwummerɛ hɔ a na metie. Ɛyɛ dwumadi ɛboa na sɛ bikyerɛ bi a yɛdi nsɛm no yɛnya ntoɔ ne yɛnkɔ yɛ baabi. Mepacho ɛboa paa. Wogye di? Ɛboa wiase mu nsɛm bebree. Meda ase meda ase. Ɛboa wiase mu nsɛm. Wiase mmaa nyinaa ɛretie wo na anwummerɛ wɔ wiase mu nsɛm so. Mepakyɛw, kasa. Mepakyɛw, meda mo ase sɛ moama me kwan sɛ memmɛkasa mo fidie kɛseɛ so. M'asɛm a mede baeɛ nyinaa ne sɛ, mawo nsia na mmiɛnsa afiri mu. Bɛrima a mene ne woeɛ no, ɔfiri mu. Nti ɛbaeɛ no, meyɛ sɛ mɛkɔ nkyɛn mu akɔ akɔpɛ kokoo paa asoasoa wɔ hɔnom. Nti mekɔɛ, Awurade adom, mekɔnyaa obi nso maa no soo me mu sɛ ɔbɛba abɛyɛ me ho adeɛ. Nti ɔbaa fie bɛyɛɛ me ho adeɛ, me ne no tenaeɛ. Nti yɛsan kɔɔ nkyɛn no, yɛwɔ mu ara na me maame frɛ me sɛ memmra, na nkɔmmɔ wɔ hɔ. Nti mebɔ anammɔn bɛtie me maame asɛm no. Mebaeɛ asɛm a ɔbɛka ne sɛ, me mma no mmiɛnsa nyinaa bɔ me me maame no amanneɛ sɛ nkwadaa no sɛ wɔn yɛ abayifoɔ. In fact, me yam hyee me na mesɛ ah, na nkwadaa mmiɛnsa deɛ ɛyɛ dɛn na wɔn kɔnya bɛyi? Wɔse neɛ frɛ wɔn mma no ɛna busa wɔn na me deɛ makɔkɔ so na mefrɛ me mma no nti mefrɛ wɔn busa wɔn na wɔn sɛ ma ɛyɛ nɔkorɛ na woni wɔn akɔm deɛ nti na na nua baako efufu tɔ edi si hɔ sɛ memedi nti medi tɔ no wie no anadwo no ɔbɛfaa me na ɔde me kɔɔyɛ nti ɔkɔɛ nneɛma bebree na ɔkɔyɛɛ nti akyire deɛ deɛ ɔbɛka ne sɛ memfa me maame ne metwa so na memfa no mɛda ase na mese me maame deɛ memfa ne mma nti me nana nua no ka kyerɛ me sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛneɛ bɛyɛ no a manya no mente bi ma me nua no mu mmienu no sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nku wɔn maame nti akwaraa no nso te bi de maa ne nua no mu mmienu no a wɔn aka no na te sɛ nkoraa no mmiɛnsa nyinaa kɔ yɛ abɛyifoɔ mekɔbɔ me wɔfa amanneɛ sɛ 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 asɛm a abɛyi yɛyɛ ne dɛn Me wɔfa so ɔno wate asɛm no aba no na ɔno nso koraa so daa ma saa maame no a yɛabɔ ne din no wayi n'adaka mu nneɛma ahye no ɛbɛpem nnɛ me wɔfa krakye ni ɔkyerɛ adeɛ sɛ wohunu a ɔkɔ pɛnhyɛn wɔ ha adan na nsɛ kura yi ne nneɛma to guiɛ nti mmea memfa me mma no ɛmfa baabi a mede wɔn bɛfa sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛnya wɔgyeɛ ne ɛka sɛ yɛde asɛm no rekɔ otwi no kɔ a ɛbɛkɔ akɔyɛ nsɛm bebree na ɛyɛ sɛ ekura mpo a me maame kɔɔ so no ayɛ asɛm na mekɔɔ me maame nua no hɔ akyɛ na mekɔɔ me maame nua no hɔ sɛ mepa no kyɛw maame wo ba ne me ɛna ɔma mmaa so mma wɔ hɔ deɛ bɛn nti na awɔ agyapadeɛ no amfa ma wo mma mmaa no mma no. Ɛnananom na me ma na ade ma wɔn nti me maame no mentim ne wo ham so adeɛ na ade ama nkwadaa no mesrɛ ɔgye ɛfiri nkwadaa no hɔ na ɛmfa asomdwoeɛ mmra. Asɛm a me maame nua no bɛka akyerɛ me ne sɛ sɛ me me maame abɛtoa ne nako na sɛ me so me baa na sɛ me so mebɛsɔ so sɛ me ma no abɔ ne bɛyɛ nti me so me baake me ma no di a ɛne ahotɔ ɛfrɛ no sɛ ahotɔ menyɛ bi asase so da ɛma m'ani nye da na mede akɔwuo. Ei! Nti mede su bɛbɔɔ me wɔfa mo amanneɛ. Nti meyɛɛ no sɛ neɛ mɛnante so na mapɛ me mma no. Nti mesesaa me mma no nyinaa firi yɛ kurom de wɔn baa Kumase. Ɛne ananteɛ deɛ menante bi papa te sɛ sika mɛnya biara nkwadaa no na bɛrima no so ɔboa me. Nti na bɛrima no nso wadi kan awo mmienu ɔno nso ne yere no afiri mu ne ɛfa nkwadaa nyinaa ne ɛno ɔmo te. Afei na berɛ a mekɔfaa no na te sɛ ne nsam wɔ bi afie deɛ ɛdi mmerɛ kakra bi no a yɛbɛtena Kumase na ɛkɔ hɔ adan wɔ nyankyerɛ na afie deɛ na nneɛma asate kɔ fam nneɛma ɛkɔ fam nneɛma ɛkɔ fam nneɛma ɛkɔ fam saa afei deɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ sika kakra ɛka a yɛnam sɛ me wura yɛmfa nkɔfa bidie na obi akyerɛ me sɛ bidie mfasoɔ wɔ mu yɛkɔfa bidie no kakra na 600 600 bag Yɛde bidie no agu kwan ho sɛ yɛreba adwira, beredi asɛm na meka yi. Yɛreba adwira no yɛaba abɛpɛ kaa, yɛkɔ adwira ɛbɛpɛ kia no yɛde kɔɛ, yɛkɔɛ ne gya atɔ bidie no mu. Mm. Ama bidie no ahye. Mm. Bidie no so yɛasoa, trata asoa bɛgu kwan ho. Te sɛ yɛnim kwan yɛfaa so a, mm. ɛhyeeɛ. Yɛsan ne bɛrima no san baeɛ, nyankyerɛ nni ase, neɛ na ɛdene. Nti me wura bɔ me amaneɛ sɛ, saa na ɛteɛ deɛ a memfa nkwadaa no nkɔ yɛ kurom, na asetena no mu ayɛ den na ɔno nso ɛmfa ne deɛ no nkɔma ne nse no mo. Because ne maame afiri mu na ɔde ne deɛ kɔma ɔmo nse na ɛwɔ sɛ metie deɛ me wura ka, mesesa nkwadaa no de kɔ me kurom. Nti yɛkɔtena hɔ a bɛyɛ bosome mmienu na ka akyire na ɔwɔ mu no ka kyerɛ me sɛ, ma yɛgu awareɛ no wɔ sunsum mu. Na mese awareɛ, ɔsɛ wo ne da awareɛ no yɛgu no. Na mese moagu no sɛ? Wɔse aa ne maame ne sɛ yɛngu awareɛ no na daa deɛ ɛnepa wɔ ne nsam a sradeɛ wɔ ne nsam a dabi ɔbɛyɛ yie a bi bɛka wo nti yɛngu no nti mabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no ɔmo abo me nti akwadaa no dan n'akyi sei na me menim sɛ sɛ honhom koraa yɛbɔ wɔ tumi pie ne so na n'akyi ha no abea ɛna ɔde kyerɛɛ me na mesɛ ah Afei de akwadaa no kaeɛ, ataa bɛɛ ɛni bosome mpo na mehwɛ sɛ me wura ba nti menim sɛ ɔba no deɛ me kurom ɛna ɔbɛyɛ anigyesɛm ɔbɛn na ma no akonnwa ɔsɛ mentena ase na mebaa wo maame ba na sɛ mahu sɛ me wura n'ani so ayɛ hyehyehye na mesɛ ɔtena ase ɛ wɔ so deɛ kɔfrɛ wo maame ba mekɔfrɛ me maame ba me maame busaa no kwan so asɛm a ɔbɛka ne sɛ ɔno ara na ɛsrɛeɛ ɛbaa fie ne n'abusuafoɔ bɛsrɛ me sɛ ɔmo bɛwale me nso deɛ aduro ne deɛ ɔntumi nware me biom nti memɛyi me nneɛma mfiri ne dɛm Ei! Hmm. Na saa asɛm no ayɛ dene. Na bɛrima no kɔɔeɛ nti ɔsan bɛɛ Kumase. Ɛna ɛdi bɛɛ nansa me wɔfa mo ɛpɛ nipa ne yɛpɛ sɔfo baako ka ho ne yɛkɔɔeɛ yɛkɔɔeɛ a deɛ bɛrima no bɛka sɛ menyɛɛ ne bɔne biara nanso ɔka sɛ ɔbɛware me paa deɛ a na ɛyɛ torɔ nware me da na te sɛ deɛ me ba no kaa sɛ yɛgu awareɛ no wɔ honhom no ɛne wei no abɛhyia na te sɛ asɛm no akɔ akɔyɛ nɔkorɛ Agya, me wɔfa mo pɛ sika maa me na mekɔ yii me nneɛma ɛna wɔn sɛ bɛrima no nsum na me sɛ wɔfa me ngye hwee mede kyɛ no ɔnfa ɛna agya ɛni na ɛnu ɛni na nsa na bɛrima no fefɛɛ na te sɛ me deɛ me ne pa sɛ wohu bla ne sɛ si yɛ a wakɔ aburokyire abɛn mprɛnsa aba lockdown yi koraa ka no ahyɛ hɔ na te sɛ me ne mpa ɛmfiri m'abrabɔ mu ɛmma hmm. na mede su ne awerɛhoɔ saa kɔtena me kurom nti ɛwɔ mu ara na maame baako nso Obi kaa sɛ wɔpɛ obi, ne maame yare stroke no, maame no wɔ Amerika, wɔwɔ sika pa, yɛwɔ no baako pɛ. Wɔpɛ obi ama no ahwɛ ne maame na obi bɔ ma amaneɛ nam sɛ mɛkɔ. Nti mbɛn na yɛ Santa ase na mekɔhwɛɛ maame no. Mekɔɛ na ɛden te sɛ maame no gye sɛ ɔpagya na abɔ ne pampers na mese mɛyɛ. Saa mmerɛ na maame no ma me 300,000 na bɔ ebi so ka no ho nti yɛpagya maame no a ne yɛde no akɔto baafo mu ne yɛakɔdwale no. Nti maame no firi Amerika baeɛ no ɔbɛhu sɛ neɛ afei de maame no asan ayɛ no ɔhu sɛ nsesaeɛ aba no ɔse sɛwa ɛna mese sista wɔse wowɔ mma nam se ano mma yɛ tere ɛna ɔse wuo de obi nim ne ɔbɛwu kane na sɛ me maame di kan firi mu gya wo deɛ a wo mma no mmiɛnsa no mɛboɔ mu baako na mafa baako akɔ ama because mebɛɛ sɛnea wɔsi ayɛ me maame no sɛ mamfa ama no ankɔ na mede wo kɔ koraa hɔ nom wokɔdu hɔ na ayɛ adwuma wɔ yi a wowɔ sika ɛna mese sista mepaakyɛ meda w'ano ase afei deɛ me ne maame ne ba no ɔno maame no ɔwɔ aburokyire no wawo mmiɛnsa no ma mmienu ɛwɔ aburokyire ɔno na aka ne ba baako no ɛnam nana ne nti waka waka ɛwɔ Ghana ha na mmeka no maame no kaa saa ɔforo plane no kɔɔ pɛ ɛni na ɔtwe mmienu ne ba no se sista sɛ wa na me se kwan adu ɔse mentumi ne wo nyɛ adwuma wɔ fie ha biom sesa wo nneɛma kɔ ah! Mesesa me nneɛma nkɔ mayɛ dɛ ɔsesa wo nneɛma kɔ. Hmm. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no ɔsɛ Easter sɛ wɔn ntumi na ɔnyɛ adwuma bi. Mese mate agya. Mo na motua me ka nti wo sɛ menkɔ deɛ menni asɛm bi nti mekɔ apire na makɔ akɔpɛ dɔpra apire no bi. Ɛna mefa apire kwan no mu. Roman fathers foɔ no wɔ baabi a sukuu no wɔ no na mefaa hɔ ti sii hɔnom sɛ ɛneɛ mekɔ no masi apire kwan no mu na makɔpɛ dɔpra apire no bi. Nti Easter no so wɔ akwadaa bi ɔkɔ wɔn yie a mekɔ baabi a na akwadaa no sɛdeɛ mesi ne ne tie no nti nti mekɔ na akwadaa no nsu saa na medeɛ mefaa no ɛhyɛ ɛbɔɔ me kɔn ho. Ɛsɛ mede akwadaa no rekɔ. Nti yɛduru Roma fadafoɔ no hɔ sukuu mu pɛ mete wo wo wo. Nti deɛ hu yɛn sɛ nkraman akɛseɛ mmienu wɔn firi cage mu na wɔn apue. Wɔn mm. pue na wɔn sɔɔ me nam sei. Mm. Wɔn sɔɔ no wɔn atu na meteam ti yɛn na nka mpɛ sɛ mede akwadaa no nan no bɔɔ mo no. meba mewia mede akwadaa no nan no bɔ no nti na mahu sɛ wɔn pɛ sɛ wɔhuri sɔ akwadaa na mede akwadaa no si akɔnkɔn sei na meyere akwadaa no na meteatea mu ara na skeleton no baeɛ nti skeleton no baa pɛ ɛna ɔka kasa bi na nkraman no nyinaa kɔ wuram na te sɛ wɔn awe me nam no atu hɔ no Ɔtorɔfoɔ se me danseni ni, me nam ne nie. Wɔn awe ne nam atu dɔrekyɛ mmɔden ara ne twa na ɛhwɛ bia kraman no awie a hɔtuiɛ no ne ntwa homa sima yɛba atoa nsɛm so. Ɛyɛ sunsum sɛ mu ɔden headquarters ɛyɛ nsɛm dosopo ahemfie. Maame wabrɛ yie paa yɛbɛtoa so. Sɛ ɛyɛ malaria fever w'aduru a ne nya dua herbal mixture frɛ 0270417669. To God be the glory. Alaska Star Enterprise. Alaska Star Enterprise. Hip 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 hooray. Ghana ha wopɛ wallpapers ɛyɛ original and still the best. Ɛhɔ yɛ Ghana's number one headquarters. Mekɔtɔɔ wallpapers bi ɛne 3 months ɛna ɛni paeɛ ɛna metwotwo mutwo. Dr. Nelson ɛkyerɛ me. Nhyira 104.5 FM, wo number one account radio station, ɛne Royal Care Clinic a yɛtua ntua ka Royal Care Clinic a akɔfa Pakum capsules, mmarima aduru aba se menka nkyerɛ sɛ ɛberɛ so sɛ ɛda wase na yɛde wase da no nyinaa yɛ ade kyɛ. Deɛ sɛ woyɛ ara ne sɛ wobɛfa wo phone na wɔbɔ mmɔden a woatwa video sima baako asɛnde akɔ 0548 356220 0548 356220 na wadi adanseɛ ɛbɛ na wobɛbu ɛnwomtoɔ anaasɛ wodeɛ no bɛyɛ anaasɛ wodeɛ no bɛyɛ awensɛm afa pakum capsules ho. Woyɛ wei nyinaa wie a, akyɛdeɛ no dɔɔso. Akyɛdeɛ no bi ɛyɛ flat screen TV, table top fridge, fan, iron, kettle, blender, mobile phones, multi TV digibox ɛne ne dish ankasa ka ho. Na wobɔ mmɔden ayɛ wei nyinaa wie a, akyɛdeɛ a wo bebree na ɛde bɛwo. Deɛ sɛ woyɛ ansɛ wobɔ mmɔden asɛnde video akɔ 0548 356220. Ɛma wo werɛ mfi sɛ sima baako pɛ. Pakum capsules, me mpo ɛna menie. Pakum ase do ɛɛ Pakum ase da. Nhyira 104.5 FM, wo number one account radio station, ɛne Royal Care Clinic a yɛtua ntua ka Royal Care Clinic a akɔfa Pakum capsules, mmarima aduru aba se menka nkyerɛ sɛ ɛberɛ so sɛ ɛda wase na yɛde wase da no nyinaa yɛ ade kyɛ. Deɛ sɛ woyɛ ara ne sɛ wobɛfa wo phone na wɔbɔ mmɔden a woatwa video sima baako asɛnde akɔ 0548 356220 0548 356220 na wadi adanseɛ ɛbɛ na wobɛbu ɛnwomtoɔ anaasɛ wodeɛ no bɛyɛ anaasɛ wodeɛ no bɛyɛ awensɛm afa pakum capsules ho. Woyɛ wei nyinaa wie a, akyɛdeɛ no dɔɔso. Akyɛdeɛ no bi ɛyɛ flat screen TV, table top fridge, fan, iron, kettle, blender, mobile phones, multi TV digibox ɛne ne dish ankasa ka ho. Na wobɔ mmɔden ayɛ wei nyinaa wie a, akyɛdeɛ a wo bebree na ɛde bɛwo. Deɛ sɛ woyɛ ansɛ wobɔ mmɔden asɛnde video akɔ 0548 356220. Ɛma wo werɛ mfi sɛ sima baako pɛ. Pakum capsules, me mpo ɛna menie. Kwabena Asante na de Kumasi. Ɔno mu akɔ aba. Ɛyɛ o afei na mate aseɛ o. Adɛn? Because wonim. Dabi. Na ɔmo aka ba na mehwɛ o Facebook numbers na sɛ sometimes ana ɛnyɛ organic nti I don't believe in it but meduu Kumasi no mate aseɛ. Deɛ nti a ɛm sɛ Asante mantam deɛ ɛfiri saa berɛ yi kɔ yi deɛ mahu borɔfo akɛseɛ ne twi kasa akɛseɛ akɛseɛ mate aseɛ. And deɛ ma no yɛ dɛ ne sɛ ɛm sɛ ha yɛ solution center for a lot of challenges nti mɛda ase cause radio adwuma no baabi a ɛden paa ne bere wei a woyɛ sɛ adwuma no. Nka yɛn no deɛ nka ehu yɛn nka saa bere na nso yɛkɔtene yɛn nan mm. na yɛtumi ne yɛn mma ne adɔfo adi nkɔmmɔ yi ba wagye bere saa bere because hwɛ line up a wobɔ ɛ pj ma mefe na wogu so wobɔ bobɔ saa na mesɛ abɛdu champion no ankasa so mm. afei mehwɛ sɛ aha Pontius Pilate kora ho asɛm tumi baa meka deɛ yɛwie case no. I'm so happy to be here. Nti sɛ ɛnyɛ Facebook nko ara na na yɛdi adanseɛ papa. Na Asante mantam titiriw Kumasi nso mm. wɔn di adanseɛ sɛ dwumadie no asɔ ani. Mm. Mebɔ nyame mpaeɛ sɛ wonkɔnya abasobɔdeɛ ɛfi UN doctor no hɔ. Mm. Ne ma wobɛyɛ abasobɔdeɛ a ɛde animonyam hyɛ kɛseɛ paa bɛbrɛ wo. Na eh, me deɛ nyame adom ɛpare me eh, ɛpare me yɛ bɔkɔ ma me mmɔmɔma neɛ na mahu sɛ dwumadie no so adagyeɛ ni so eh, amanneɛ ne ɛtiawa mm. yɛkyeɛ kuro wura wie a na napamfo nyinaa yɛakyeɛ ɔmo na agya ɛne aban a wɔso soafoɔ ne na mansin krakyefoɔ nso yɛde nkyea soronko ama ɔmo mhm. ɛne kora de assembly manfoɔ ɛsiane sɛ wɔanhwɛ yi a wɔn tiri bɛyɛ yie ne yɛtua ɔmo ka mm. ɔmo nso yɛkyeɛ ɔmo na apolisifoɔ a wɔbɔ yɛn ho ban nso yɛakyea wɔn te sɛ ntwerɛfoɔ nyinaa a wɔn ti ɛna ti ha agya wusu yɛakyea mu nyinaa producers nyinaa nso yɛakyea wɔn me pie na ɔbɛkyea me sɛ wodi mmirika ɛba wɔn nso waba asante mantam a werɛwerɛ nkwa yɛamfa bi anhyia ma anadwo da because asante mantam biribi adi fufuo eti makyea no ɔkwan sonko so me nua no no mm. ba wɔyi mi ama eti makyea no ɔkwan sonko so mm. nti tintin ne ne tie ɔnyinaa ne sɛ onyame adom Abatoɔ ɔba a, biribiara deɛ ɛde asomdwoeɛ na ɛdi kan. Nti yɛde ato yɛn ho so sɛ multimedia adwumakuo no, ɛɛ sɛdeɛ Nhyira FM ne Love FM mu di dwuma no, yɛn nso saa na yɛdi dwuma no. Yɛdeɛ yɛtrɛ hyɛ nim, yɛsi yɛfiri Nkran na yɛakɔ mmea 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 ahodoɔ a bere bɛma yɛ kwan na yɛahwɛ sɛdeɛ mpuntuo ne amanyɔsɛm ɛkɔ so ɛwɔ hɔ. Nti yɛbaeɛ a train Ɛbɛ na wobɛbu.